Karim citizen pa want now 1 year. Say one ka Asante asem. E kom be de no. Wo man akwase agimifuo nim ya Asante man wo free yaso akodi o man bi so man hene. Nemu made ba ko pe na make che Karim citizen. Okay. Wo bia ni mu a wo so nsika so nya nkwada. Say Asante kire o mo ho and Asante is our problem. Asante is any be wu. Ye Asante ye kwani akoba photo de ama o man bi ni abafi. Abrantie bia asema nachi onu do so bema ne de ne a ya osane homra ne se Karim citizen edin sem bia betudwa na ye no ya wo ye fitaduku eti Asante ha na to da bia ya na ensembu hor me hia nchiremu ne santi na wo sesi nkonwa na ye di mu nchiremu bre no esanse do ma dukuru no onye na dwen so be kire ne nkwala edi na chi no amamre ne amane attention na no mgu social media no mope nti ene ensem o kan ye se na najo komadi fie Asante mampo hema eni yero Asantehene e wa asem no sans mo kan nyina e hurudu hada nsem otia no ba to agu isanse on de wonum ye ohene e na wotitin yenko ne yenkohwe video e odi to dwa no ye ba e beba mu chiremu ye ba sisia abusia beef bi ekoso emra na omoye mampo hene ayi ewo Asante mampo na enche bia be video bi eka kire mo se mampo hema eni kwakudua ewo serious beef bia ekoso serious beef bia ekoso na nipa bebere na nim ne ekofa beef no ebaaye sese ye betoton na ya cheche emo bibia anya bi ahwe ebise se ne ya sem ba mo ka no sa na mo de ebaaye be ka no semino be ya adwen a eye kwakudua Asantefo hene kumasefo hene kamia nkabi oka asema opese obi abeka bi obi bia wode wakonya ebekwakwahye na sese okọ som no de anase okọ akodwane Asanteman Counsel ni bia no ode ne tumi ono nko ane Asantehene odi ne tumi esisi nkonya ewo manfo krom abra anya ono na wo sa tumi ni se obesi akonya odi mampon Asante mampon uni mampon abakwasem a Asantehene bia ni ho a wasi hene ewo mamponda adehia mo de ne mampon kuro no na si hene ewo mampon asase so na ye kansem bi kire mo na mo fi se ebia entro na etwa no ewo frama no so da bi mampon he etoye omo ye meeting bi okukua mu ye be ye ho post ewo ye social media platforms so na ehunu se nkofo bebira hyaze enye na okre adaldi ayena se ebra kwakudua ebeduru ho a ochiachia no ochia sa beduru mampo hema so mampo hema etere ne nsa se ochia kwakudua na kwakudua etwe ne nsa nyabotre pa na hwe video na etwagu ewo screen no so no emma obi emeka nkyere wo se eyamamre se eyamamre mampo hema na ote mampofo akonya so no onima mamre ni bi enti nko obehunu se kwakudua chia na ochia ba beduru ho no amamre kire se ohema mamfa ne nsa hye dinsem as long as ohema na twe ne nsa se ochia kwakudua a reject ohema ne nchia no Asante pretend se ohu ohema ne se ogira ho no enya amamre obi anyimi wo social media no so beef na ekoso no kofa baye ni nyina ne se kwakudua reject ohema no choice this year ohema no eyi na ba ama na bedi mampa konya no kwakudua reject omo ohema na yi be nipa mako be miensa de nako ama kwakudua reject enti ema ohema no ekamu kakra eno na ede sa bifue ebaaye ema kwose bia ntara ba bi nka nkyerɛ wo se eyamamre enya amamre efise eyamamre a mampa ohema ni mamamre enkono so behunu se bebi akwakudua echia bai eni kwan se ohema ana mampa ohema etere ne nsa edechia no ana se eni kwan se mampa ohema echia no hwe senne mampa ohema anima ye ebra akwakudua etwe ne nsa efiri ne nsam hwe senne mampa ohema nanima ye hwe nanim senne watinya gina ho aye so surprise se akwakudua arejete no abusia we na ekoso enti se ofi se ohojo ehonjo na kwakudua de obese odi na foforo ko bebia kokan mampon Asante mampo kona kokan omabakosem kwakudua enitumi ewo makonya semo na esan se wafa mu nyina enkoa
ewo na himfie ho ntino sei e na odi bedi mu mini ene current citizen ebrepam ebesa hia wedamase abusuafo ti video no na okohweye no na ewiase no opeti a ye ka kirewo kwakumu akwaba meje osu abro mania yo enen komosi nkonwasie ni nkomodie yi efa abrantie bi a osan homra ne se Caribbean citizen ya wo che se miro Asantehene ene na naje komadi fie e wa asem uya no ne se kwakumeda se de bia medika ka kire wo se the word Asantehene no wo kasa no wayi afrim san se Domahene Domadikuro Sabi Asantehene ahen kwa wonam sabi manhia fikasie ma ne nan bofoma won hempa bo akora Domahene nuru no okay Inti abre bia no sabi achiame na beso asem so se nye waye wo beso ne so ansa na koduru yewura anim ti abre bia yemfa ne se tibo nkonso papa kwa hwea pa bia wotimwura mu asabi wo ne yewura ahen kwa dibre nya pe no wo ka asem a yemfa nsi achiame so na yenso ne so ansa na sabi yato akọ inti yenka na achiame wakase achiame Asantehene de wontimi kase ni dibre mpo enuru no na kwaku medase o sase me hudi aba betu dwa sanse me hu abra me hu sanfoni no ma adwe ye mentantana metena ho hu se da bi efie ben na se nipa ya wakase ye dai efiri mu na panimfo ne kura bi woni fie na hwan no mpo na abo ne pa so o meye de obeye ope content de bia maka medika kase se wo bo Asante hu de wuro na Asante na wo so mu ade Asante ye papa na bre ne abre nyina blogger anansem tro ni wo so wotena na ka wo asem nya de enye wo mu no sanse Asante ne so na ye wo maye da ne be na Asante kwa bibie no enye wo sebi kwaku ye hwa de abra yewura na setu kotokohene ebebe pie mu wo ya Asante mampon wo behwe na wisi ahene ni achi de twato no wotena apakam fi krutia ebe duru amani ampostival sto palace no Why ne dikan yo dikan kokoto nanim ede ne nsa eto nachi ema na kwa abansa na wo chia na ehwan ya mampohema mebo no sa video no wo mu hu ana na yemfa sa video no nto nche no ne ye mampon de kosi wo honom no okay a day before Saturday which is Friday no da sebre akua mo aboa ten kwa uman hene ene ye nana eye akosua jamfu a kwa uman hema ye wuso ma be piem e wo ye manhia fikesia ye na naija kuma di fia Asante mampohema de ne traditional son amane ne amamre kwan so ne ba ene kwa uma hene odi na nim ebe de ne be ye de ebe chia me eno so sanfoni no ma anya de o ma hu ana o mu wie bibia ye na mampohema kokoto ye wura nim bo ne mu ase de den eda na se ba wo de ne ba da se be akwa mu aboa tena ba abechia no wasom no waje o mo fen so eno no sa Caribbean citizen wa hu ana me de me pesa me ka kire o mo se ewiase no maka to sa Asante wo ton Asante ye beto ebre dodo se ne wo zi ye to bono ne atoda da bi wo zi ye to ndo ma ye de ko bia me atoda da bi wo se abre bia Asante be ye nhyiamu bia ye dede wi aye hu se be dan tumi aye wura wadi no on se sa abre ne wo so mo so pe o content ye de efiri mu mampon ye ko ye hwedom ye de ko ye wanyine bia ni Africa ha no ma obesoa no no be pagya no so dom se be di na chi da bi unya ba bi mpontia ada ye fa soro no ma hu soro na na edom abochi unya ba bi hu abrosa so bebia uhu bebia obi agina obi nya ba bi nyina obi furu pole na akwa ye hwe bebia na cameraman wo gina wo pe ye wure twa no apatana ya bo ama amanyofo no betre me so na kwa cameraman wakwa dey wakwa gina Asantehene tomi a wo ne bi no wo mba ne ho so a medical ka cho sa brebia tia me be ma de to aso be ko ba bi no tomi ni bo hwete a ebi wura nipa ye be ba bebe no ye mu ye hwe afade a ye wura de ba ho no hwese de eche afade enti emum hu ana da bi enyam wanwa wo mu abaifo hwe wo ye baifo akura se bi unya ba beduru ho no ma usa sabaifo ade efe nye ne fe ntia ye hwe ade abosom akuku de ma be pie mu Asante mampon nso ya bra ye wura duru ho no nkrofo wia ewo mo nan bosom wia fom na akwakochi Asantehene na wo papa hwe akwa nansi ya wo di adagya wadagya timfu turo mu twa adwonso na anu adai o ba be gina wa ba be kasa Asante eye wo man Asante mampon ka ho wono ne Asante man nifa na sa mampon na da ho no ye chichechemu a bare ma wo sa hwe de ye ru adase bre wo sa bentu ne ba na bakan eye adwira hene wono kora no sabi de soko eye Bonokyempem association bono ne doma no mahenie no enuru no
empo ne yede ba ben atia me ne yede ma ben mampon man mampon yo ma dan ba di me me dia na abre bia me ti bibisi am pese say be react to it because me hu ba bia o mu di bre koka eto da o mu hia nchi say the bible kura kan yes obi yi bibia me mfi ne mo meto da bu akwase ya ne ma yi kwase ya no ne mu sa kwase ye nkwase asem sa say be carry me citizen no hwan yo ye din no mu nyina ye den epe ene ye nimsi ya na do ma hene so ka ho say the rura samodua mu sa na me se do ma di kuro mate abra me nua aya ne ye pese ye ma di bre kakra sanse wa soma Asantepene wono di opa wonyina ba bia nka se won soma Asantepene ye mfa ho wona nana ma be soma Asante na wa ba kire di bre ne sei wo so soma Asante asabi uwo ma anya ma afiri me ntosini dabi enti ye mfa bibi we enchechire ye ho ma na nya kase bia na mu made ba ko pe na make che Karim citizen okay obi eni wa wosan sikaja so nya nkwada wako kire ahene wako tware asuo wako kire twie ye na se tu ababio wa man ntokwa wo the be wo ba ne nkabom enti that the world peace ambassador abasbody ne sere so ye esi ye pagana wo bi adi anim akwaje bosin a ye nkọ Karim citizen ho ye mma doma di kuro ho Bonokyempem mo hemfo ye mma bi honom won ka ho kra sabi Asantehene wo ba he no so ono no ba ne senka sabi nka Asante de da ne man enkote ne ba bi ngofa ho ben nanso ye hwe ahonati mba bedi akwasi de yeah enkran be dia kwesi de ye konfante mamu say yes Asante so wo ho na ya na mamu si e ba ye to ase ade ya na ye koya na ye ye ko bi ye kwakoya honwade o ye kwa de wuni bi ne ye de bia ma wo ne aba fie nokwasem ye kokobọ foto ma wo man bi oni aba ye ya Asante ye ko ne akobọ foto de ma wo man bi ne aba fie sikadwa kasa na wakasa wo na momu temo ba bi se bono na de na monya bunu ye kasa de nkan se bono ye kasa kwaku oka buru man mu anasa ya say ye kasa de ntia na me ka buru no ya na tie obi anim say ye ka bono region bono half region na ye wo man nso for administrative purpose ntina ban na be ye sa mu fa nse mutiri no no ne ahensam ebu abra bebrebe okay sa akonya wa Asantepene na se bia ne nkonya nketo bi da se bi se mfa se nkranza se wo ye Asantehene PSA ya ye ba betete administrative ba betete mu a kwakuoi nkranza so Asantehene nse san dabi na administrative purpose ko beto sa Asante no beto sa Asante no eno na sabi emabunu na eba na esua de no politics ewrawro mutirim ntino oba ye na ya chema ya ne bono ene ya hafo no oso wo ya bunini ubisa we so ya hafoni na obisa wunti obisa ba bia wofiri obisa hafo ne ru anwan ne kwado beti ya na ado de baaye nti ya na ne ma bisa ya mepese be so ne mo meto de wo si yi wo ma no mo mu sabi Asante so ba bia ye so ye dai ye gina abra ye wura ba be duru Asante mampon nipa wodi kan na nanom atie yi paso mi bobodi na nanom na atie yi paso be boa ye na naja kuma di fie mampon mama ne tire yi paso empasa so man hema ate ho agogo man hema ate ho adwo so man hema ate ho no kwakuoi breku man hema wo hene yire amea hene wono so no wo ye dai wote hobi na na afra kuma dwabin kusi wo bo adum agogo man hema na na ate hobi kwau man hema wote ho na akosu ajanfu a ye wura dasebre maame no wono so ye den ate ho Nzema akotoko hima wono so ye den ate ho frinzema ato na manoma na tie yipa so na nanoma hima e baaye na make kan yo Kenya se number 2 hima baaye Kenya se number 1 hima baaye mpasa so no wona keka ho nyina na omote hobi paku na eye de nko a na ni pepe fra Asante ko no ho a sa na nanoma e baaye nyina ye na na timfimfi woni kwa wo ma hima sanse wo mo na no mo baaye den e da fo ye na mampo hima ne kwa uma hima na team finfini ye na mampo hima so ne di kan sole ya bra kotoko hene furo peto no so na won di ka pegen mu kokoto na ne mu chia ne nsem ese die biem entidi na omo pe sanfoni no omo ahu anasa sanfoni no omo pe se ye de ma wo mo kwa nipa tan wo a ade a ye mo nyina wotan nanso ye pe se ye ma wiase hu ne se bi enipa ne bi fa Asante sem eno mo dia ton so posti ya hwe wonya sika ana eno a enya Asante no koton o posti gbunu ni bi do ma hene kasa na posti wa di o posti hwe views a wonya e kire o sa Asante wo dom eye wo man na wo fa Asante di kodwa ye to ye ne ye de Asantehene din ko ba bi kura ye ma ye dwuma won se wo fa Asante din ni bata o channel no ho no won se wo channel no eko without Asante you are nothing Asante na ma okania Asante na ko
ekoma okania kopa bosia ekopa busia e de brewo bon se wo fa Asante eye we ye mpo we nya dwabo kase bi o we ye ya ni abirimpo aye ni abirimpo ye ni dakoto mojem ye ni ata kokwa no mpo na wo fa ya wo ka bibi kakra fa ho ahwe wo $300 or $400 bi a wanya a wo de chop money se we be ma waduane dia brewo ho ase na suma Asante na be suma Asante woni wo di kuro ni nyina na mommra na mo be suma Asante na Asante ye wo man wo di kodwa ye to aya mo hwe ana mo hwe wiase ya no ne Africa hanom na yetimu no okay Africa the whole African continent mo de mo hwe the moment wo be fa Asante ade dia kodwa bia no mo ma ya kwase anim kwase a wo mu kura wo ko bi regents wo ye okodi okodoma wo yi head minister office Asante kodoma wo kodoma ama hene akodoma ama hene o ma ya kwase anim di ofiri akwa wakwa ya o ma bi so man hene ama mote wo no wo so wo se ko age bono ye na mo so mote wo na ye ka bono na bono na oni mabia bono no wo no na ne nka man kranza Asantehene PSA kura anya wei wa wo se wampa mu boda no be ka bi na wura nkura ni mu so mo nya wei ya ne yenim se nyina ya attack yenim se mo attack yenim se ye de ya ebenya se de won se abre bia no tie won se da ben won se abra domani bi bunu de so ko so ye bunu ni bi nkasa what is Asantehene nkasa da depi aya na nya se ye so mo so na mo kan ni aba be reply mu ya ne pese ma mu hu mu gina bre ba bia mo wo ni nchire mu ni otro a wo di no ma safe ma mu hu ba bia mu firi mo ba da ba ye no an se na me kwaku jabe kwan ebe ye dey na domani ya ono etine ba bie na yeso eti Asante na bibia omunya o social media no so na omudi hu nkomo ade enye na yemfa ho ye ka ho asem kwaku e bedi ka kire wo se bi wiase waduane na ye ni a wasem de ba ye be da ye beka se wo no waduane brem na me hwe wo na me hu ni se da bi aduane ade brem obetimi akumia e bi aduane me ni ba wasem ba metene maka bi manka no wanim kura meka no wakiri edi enti na meka sei sebi omo mama me suma Asante omo betena wa claim omo ye bono fo ye sei ba without Asante se mo ntimi nya ye da na ukwa na original minister ba also pekuma se market ni bi ipa o town unya bi opebi me bi na me bi sa wo se e bono no e administrative purpose e na yeso ye man Asante man ni fa bi SSA ad e regi ni mu enti sa market na open ye fa nkosi hinfa ai ye fa nkosi Asante ye de no so ye ko free pre ne nkranza e na ma me be ka kire wo se market na esu nya aban na simayo da bi Erunti na bia mu hu ni say Asante kire omo ho na Asante is our problem Asante is any be wu sana bika comment na say no Asante is your problem wo bi ono na tena wa plan say there be masase ni a day sika say the TV free go ye day eba be $1 million dey betima nya na central market timi kwaje bosia aba be ye market na emu maban wo be kwa ise won sa ye den e sha ase fa won sa sha ase bi na me kwaje mi sika me ametu ameka enye president Mahama ne sika je market mon kwa na mo ko bisa no enti KJT market no hwan na hwe so na mo man hina jeni mbo atin munko na munko pe munchire mu na munya esa mote wono ma sem bia firi manu na mo ka no munna ma munye sabomofo obomofo kun wura mu ntetwetwera ne wato ne to preko o yesa be kum nipa dabi wote bibia tenase ye din pomatuo na hade ko na ba ansa na watotuo no munsue nyansa ye na munya ese ye ma musika sempote ko na ma betena fidie to ba na mo kasa no Asante maji mo hwi o dabi okukira hene wokutware aso na akwa atwa no so no wagensa asem pempem abonebo 1996 na techima ni gina no wo sere bi no wo paachew no wo pemu kakra de atena so na sa video so mu hu ya na enti ya na me won asem nko pesa afoni na mo de mo tena wo na mo hwe na mo hwe wie a na makomo na nanom na asem akobisa wo mo de bia na me kasa techima hene se bi minim ba bia wo hye minim ba bi sesi a wo mpanifo ni bi wura nkura ni mo ye de o mo ye no na ya na ade bia na nwanwa ne se we ba ye obekọ de obeba na obeka na no atum na obetena obokọ oba asomdwe wo ya asomdwe hene wo ba tan ya se bi mofra gya won nan gu ne sere so a wontwa ne mom opepa won ya kyea me Asantehene otumfo sei tutu okay
enti dia na obi beye no oma eno nya na sem dabi Asante kwaye ye kwakoi wo man ya uba be piemu a obenya walafo hene dagomafo hene nakatefo hene yeji obi kwawufo hene achemfo hene mfantefo hene ewo man ba ku yensenipem wo man ya sebi be piemu a MP fo wo mi yenuanu siremfo so timi be pre akonya enya wo man nim ubetimi akọ Northern region na Asantehene akọ pre akonya ne wanya. If you're not part of them, you are out. Yes. But Asante de ye mini bibia. Yeah. And until you be our movie no. Burkina for class from your Ghana for my better Asante deeper. Sunya for Bono for no one you more claim your Asante for Mazi no me fan at the end of the idea. Or Modiaco. Montana on the idea be away. Montana on for plane among so now will become Bonokyempem Association worker and I'm all mine come for plane. Now for plane now bound for plane funny mamma bono for. Now plane fine. Eh, Kwaku eh Sabanza. Sabrenia Bribiano, ye benya obi obetena ho na watema Asante de akọ ne atama no. Eboa yen fi se without Asante say ye hu so muni bi o meka ho asem. Me no me no betena ho no a ye kwa manhia wo hina obesuan ye. Wo hina na ni nsuade ase bi no odi Asante ne me fam Asantehene tunu na me no betena ho no. Yeka. Me be fa wo bunu ya Asante sem na hu hia me se de me wura kan ye no. Ne mo twa ntro anya be yiwa. Ne mo twa ntro de ba be yiwa no. Na da ben na mo so mo be fa de do ma hene aye. E de abetena fidie so. Aka da ben na mo be fa de so ko Bonokyempem Association mo ba ye no enema o mo de aba da ben na troni kura wantumi anhwe so kura no da ben na da ben kura na bisim a wontumi mpom akonya akokoto no mo betena wo na maka na fasha hodo ye so sade so Asantehene medical ka cho say wo tete enipa wo nyan nipa wo kwakoi wo bini bi ya mo husem na nsani a ye betam ni besi ya ni ya de no so ya de no tunefo ye tunefo e wa fie ha na yaka sanse Asantehene wo so wo no ba so wo betiti nipa na wa boa ma nimdia wo no ama Asantehene fantuma pefira da ben na bono do ma hene ye bibi a Bonokyempem ho awan bono bloggers ni befa e do ma hene wa ye de na wo ye mpo no be na wo ye mpo no maba beka enti de bia na ya Asante na mo benya se de be ya mo benya mo nsan no aduane mo pa mo ntena won ka se mo nka Asante asem wan ya kombe demo bloggers mo gu e bono Karim citizen pa won tena 1 year se won ka Asante asem e kombe de no obesresere na wadi no kwasem if you say without Asante they are nothing on page no kwa is nothing mu page Asante na mu di glow yeah mu page no Asante na se bi mu ton aye dey ye to e wo page no so okay e di ade biem na mu di be kodwa e be to without Asante mu nka nkire ye kwakunti ade yanko hwehwe nyina ba wiye no sa particular sama o kan ye se Asante Mamponhema ene ye Asantehene wa beef na na sa so we nya asema we na wo ka e de we asema meka nyina ne se Asante mama ya obi o ben Asantehene pa nke bitimi aka ye komanhia e di ye ni hu ne de ye hu nyina no a o ben ne pa ne Asante nifa okay sanse ye wura ni o na di kru ni e dai eja no se bi wan na ta kwesi ye na Asantehene na mu e wo ba bia na Mamponhema enti obi he that now ono na won da bi o ye na ye te o man ni mu no ye hu se obi ni obi wa asem na ye kwan haye ye wa Asante na haye na wo a wo bra o so mfa ye ho de wo bro wo mfa ye ho de se wa asem se ni asem VIP se na wo ho na mo de afa nipa akodwa aban de mo mera manhia mehwe o mamu mesi manhia ho ye nyeka eska ho da bi wo man akwase agimifuo nim ya Asantehene wo firi ya so akodi o man bi so man hene ya mo mana na mo fo bani mehwe ade and this warning goes to those bloggers mo ba be pie mo aye mo ho kwa me atia mo nso so ma aye mo Judas Iscariot ma be gu Asantehene ma mo ye mo sam wo ya Asantesem na mo supply aye bonofo ni information sikadwa ka ne ho a on mo vre be ho na mo be hunu no na aka akiri e di amamo kwaku manuasi awusa for ha anya di yanko hwehwe ni ya ba wiye for adwen che to no mo buo ene ni die emrem se do si hu no na waka no oso twa de fa to no ne mo buo ne ni die emrem
ADUMASA TV or YouTube, ADUMASA online or Facebook. Acoustic to ye beaters. And I feel so top solo electric house na so yasene. Ama edit media who do na etme bro. Koku media ko beka me ho wa ha no. Medin de sesem he kwaku. Ema momo enitia enyado.